konfo bi edidi a otie de no da to fom enya bosomsemu okay obi obeka se abosomsemu bi obi a otumi ka se o frɛ nananom so medidi nananom ni di fom na unya aduane na ye kai ba bi a yenya aduane no nti asase na yenya aduane ye yi na ye ha yi asase na ye ti se ya mo ato aguo no yi asase na ye nye nananom na emedi an nka preti wo ho no mu didi fom what bi da so ti ase nananom no aya ahia untimi nka se nananom medidi fom da bi na okura de nto fom a obefa mfa ba na mabi wona won ti ase a yese ya abosomsem wow nti obi a odi sunsumsem achi bia no se afi no wa hya ase se waye master se waduru mfimfini onsa kan aduane a table so kura bon so beti se hoye restaurant kura na se ties kura na bon so ototo ni apa baabi de bia to bon so chance tiri kura no de bia to so oyi aduane na asase na ye se mo enta wase so ma mensa ka bi esi abosomsem nya abosomsem aso obayi okofa amampo yi wonya kokuduro pa wo ba efa baabi ebe ha no ebe ha oba no ebe ha na sefo so wakofa obetimi afa all right ba se bibi nkoyi obosom no ho a de wote ho ne epam no so ise me meti ese busuan bosom na mekom no na busuan hu se me de ye niam bi ensem fata enya bosom no so wopega o no mbepam me no so mpam mafiri ho because ho ade bia ye bosom ne dia so gina ne keke no wopega bosom na nkasa hwefom mu gina bosom so bosom ne hwefom ena we ne dia ye se de be twa abo a obohu sa age ha eno ntina no ho de hwefom ne na ye bosom no nti se we ye sofo na so kubu bosom na akofa sa agina ye na nya bosom no afa o me man na hwefom wo fom no spiritually on ye de hwe ho opa kotu bi tutu hu da nso nipa na de hwe ho